Abusuafoɔ, abere mema obi biara kye bio. Nkaabɔ wei nkɔma obi biara a ɔwɔ platform yi so na yɛnsɛ ne ma no nto platform ahodoɔ nyinaa. Ɛnɛ nso ɛyɛ ɛnɛ fie, ɛgyina hɔ bio, ɛnɛfo fie a kyena ɛyɛ dapaa, kyena memene a sɛbi Kwasiada yɛ Akwaside yi. Krapim bafo agye ntadua na Nkoransa man hene mfa akyeame so ɛ. Yɛnsa mfa aseda ma obiara, aseda, aseda, aseda. Nkoransaman ɔda mo ase bebree. Mo a mowɔ akyirikyiri ne bɛnkyɛeɛ, mo a mowɔ aburokyiri, mo a mowɔ Nkran, baabiaa na ama hene sɛ aseda na ano mo san yɛ ma no yɛ fɛ. Berɛ a ofiri Kumase bɛdurui na Wukuada a na ɛyɛ murukuo na moangya na gyegye mu na Wukuada na ɔkɔɔ bɛn mu, firi bɛn mu wieɛ, ɔda apakan mu ɛfa Nkoransa mmɔnten so bɛsi Adinkra ase, ɛsan de kɔ kaa ahempie no. Manase aseda, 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 aseda. Ɔda mo ase bebree, ɔda mo ase. Yɛnsa de twɛdi ampo Nyankopɔn ananom abosom nnuasa a atwa Nkoransaman ho ahyia, nsuosuo nyinaa, wɔde hyira obi biara, obi biara, obi a wantumi ama so woka ho. Sane sɛ yɛnim sɛ wo a wantumi ama no, wakoma ɛdi akyiri. Ɔde obiara ase, ɔno obiara na yɛkaa mo sɛ Kwasiada ɛbɛyɛ a, Kwasiada ɛbɛyɛ a, anɔpa, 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 anɔpa 8 pɛpɛpɛpɛpɛ na yɛn kaa nyinaa tutu yɛne kyerɛ Kumase a yɛrekɔ Kotokɔhene aboboano, ɛyɛ Manhyia. Sane sɛ Kwasiada nso yɛ Akwasidɛ na ɛno na Santehene Kɔtɔkɔhene sɛ ɔne ne ba bɛdi adɛɛkan. Kwasidɛ ɔne ne ba na ɛdi, nti Akwasidɛ wei yɛ Nkoransa Akwasidɛ. Nti mom yɛn nyinaa yɛngye tweɛ na yɛnkɔ sɛdeɛ naano yɛkɔɔ no a baase no gyinagyinaeɛ no saa na ɛbɛyɛ nsesa na yɛn nyinaa yɛnkɔ na yɛnkɔbɔ kyidɔm, yɛnkɔdi Akwasidɛ ɛma no nyɛ dɛ na yɛn nyinaa yɛnka mom fɛfɛɛfɛ sɛdeɛ ewura ɛseɛ no. Nti Kwasiada ɛyɛ Akwasidɛ, Kwasiada ɛyɛ Akwasidɛ. Na deɛ yɛfa akonnwa wei nso so yɛaka akyerɛ obi biara, bloggersfoɔ, woyɛ Nkoransa niba, woyɛ hwan, woyɛ hwan, wonya akonnwa no akasa a, sesei ɛsi hena wie, nana wayɛ n'amammerɛ nyinaa wie. Mpuntuo ɛne hia ma Nkoransaman, mpuntuo ɛne hia ma Nkoransaman, mpuntuo ɛne hia ma Nkoransaman. Esia yi sɛ me menya akonnwa na mekasa a, adeɛ a ɛbɛboa ama mpuntuo aba Nkoransa na yɛhwehwɛ. Sɛsi adeɛ a yɛyɛ Amerikafoɔ yi, ɛsɛ sɛ Donald Trump boa yɛn ma sɛbi mpere 30 ɛtu mpɔn aha kɔ so nya company bi na yɛde bɛyere Nkoransa a na mmabunu wɔ Nkoransa nyinaa nya adwuma ayɛ. Ɛno ho asɛm na sɛ yɛkeka, ɛnyɛ deɛ obi atɛmdidie na anaasɛ bibie na ɛhia. Nti yɛn nyinaa yɛnhwɛ sɛ adeɛ ɛbɛyɛ mpuntuo. Wonya kwan na ɔkasa a, yɛmmɔ mpuntuo ho dawuro. Yɛbɛsrɛ aban, yɛbɛsrɛ mu mpanyimfoɔ nyinaa sɛ Nkoransa yɛhia mpuntuo. Ɛno ara na sɛbi sɛsɛ yɛwie yɛhwehwɛ. Nti yɛda obi bi ase. Kwasiara yɛn nyinaa yɛnka mmom na yɛnkɔ. Ɛm sɛ nnɛ yɛ papa Chief Imam nom so ɛbɛkɔ akɔbɔ mpaeɛ wɔ ahemfie sɛdeɛ asɔfoɔ ne abosomfoɔ yɛ no, wɔn nso bɛakɔyɛ wɔn deɛ nnɛ. Nti biribi a ɛkɔ so tɔɔten, yɛda obi ase, yɛda mo ase bebree.